Dormaahene Ajimambedu sanka mene wa anase meka ho panyinifo ho a anka kasahunu bi ya wo kasa e wo begwemu no anka wegyae de dawo anase wo ye me kuro mu hene a anka nkwasiade bi wo ho a wo nye na wo nso ntimi ye me kuro mu hene ekura ho no wure mu ho no ma na wo bedi hene bibia ni wa wo betimi ni Asante hene abanta wo ho a wo bedi nkonim ena wo timu no wo na ye wadwen se wo ni Asante hene nya Asante hene no mfa ho ye ni turuma brodua no kware na meka kire wo no mfa ho ye hwe na eye me ho ase mpanimfo atwa ho ho ehia wo mpanimfo wo na wo se wo ye Bono House of Chiefs president na whole Bono ahemfo ntumi nkame together emfrɛ wo nkire wo ntena asisi nnia wo ye no eye saboni bi na wo ba to ama Bono ene wo kurom ho no mo no nkiri mereba ebe ha won nyansa bi anim pampapa bi ani wa wo bo ema won and make no kware akire wo timu na ye se wo ni Asante hene nya Asante hene onfa won ye ni turuma brodua onfa won ye hwe ondampo ndwene wo ho wo na Asante hene ho adwene edidi wutima wo kwan a wo fa so untimi mpo na wa Asante hene ho na akese nso na wo behu nia wo mpese wo behu wa Asante hene ho no eno na wo ba behu won se wo fi wo nkwase ade ase no Asante hene na anima na okọ bibia ni wa ne beba nta wo ho na ne beba te wo ho a wo bedi nkunim nya no krampo no wo na wo ya wadwen se wo ne banta ono no mfa won ye hwe wo se wo nti ase se Ghana police amount parade ama Asante hene wadwene ye adwuma de bia mekoso aka akire wo se wo ya ade a nyansa wo ma meka esi nia wo ye nyansa wo mu ye jimisem so a meka se wo ye ejimisem na ore ye no na ya nkwase ade a wo ka menti ase ne se mempene wo be ye den ya yama no ya hye ne nuonyam wo be ye den yen ye bi ma we ye won ye Ghana police enye hwe mu bia enti den na be ye wo mpene Ghana na wo de wo kasa wo Ghana na kwanyefa Dormaahene suanyansa doma mpanyinfo bunu mpanyinfo monhu se saa kwea na amudi na di mu anim no enimgu asenkwea no adi gumu onka nyansa de bia adi mpuntu ebebre doma ene bunu nchirimada mutiti we hu ye den ohene yemeyen kanfo ubibia yemeyen kanfo wasore agade nipa ene namsumuna so esesa kondom amanfo ayusu ewie pada mia ede aye wombra ewie pampers wo sesa bobo in the name of yenkase Dormaahene re adwuma doma papa yide wonam begwem echi akotokoto te se class 3 ni abayo a wa post school echi a wo fie good morning good afternoon yenkase papa ni huju yemeyen kanfo yemeyen sero edi jimi na enam nia wo ye no eye pretending eye adigimi in enam ohini bia ni wo bekwakwa ne na bola so asesa ntamago ni ade amanfo ohini mo hendore ni ade abobọ ne bo wa adwene wen na na ufi ukrom se ukobi krom akoye cleaning wo ho sanka wo mpanyinfo edi we echi ni nim nyansa wo ala wo sankwase ade ne ho wo ye yemien kanfo Dormaahene suanyansa keke Asante hene on Ghana fo ene ebumai on Ghana mpanyinfo na ebumai ono kra na edi enim na wo bumai no Ghana nkanko Ghana mpuntu akwa ye pegya we fie mfefum wa Africa nyina no Asante hene na edi enim wonwa adwendwene wiase ho ehia wo fra Asante hene obi ani wo befrew eno so bekwa kwaka kire UN sa de no ma fra Asante hene a wo mfrew ye fra hemfo a ye du Ghana ya Asante hene hina na enimu me kantam kesi se wo enye TikTok ene wo mwe ade a wo fi ase beye wa Asante hene wa minimu wo da ba ye ni ma Asante hene e wa bra ye susu aye mofra sa bre no kra radio ni wo TV ni wo ba ne wa Asante hene calendars e bobo ye ndan mu Dormaahene suanyansa ni a wedi ukan no sua birubi fini nchen enye wa adwene se wo betwitwa ne 19 anase wo betwe na asan enim guase be kan usa Asante hene ya wo beye asa wuntimi ni Asante hene enye Asante hene tukwan so betu kwan ye hu se wona na America wo frɛ den na donkwa ata na ekɔ interview ba Asante hene etukwan a hwempanyinfo okohia won ebesi de na donkwa ata etimi agina Asante hene anim se o interview no papa suanyansa keke ni awohia pa ye nyansa wohia hwe Asante hene nyankopon ekyira no na ahene ne nso no eye nyankopon na ede ama no ena ne nanom boss papa nya wo hu nyansa boss papa ena ama Asante hene Asante kingdom abeye kingdom a ende ejenidin ewo wiase afa na nyina enti won so wo betimi aye hu nyansa hyehye wode no eto wo man tirima
Jimmy a wo Jimmy ne nkwasiade a wo ye emfa so de 10% embre wo nchirima Asante one way di kan wa Asante ne Jimmy te se ne awuri Jimmy ya anka Asante kingdom no enye na ne se na we ni bre no enti wo so betumi aye hyase ne bobra papa bi eto ho ma da chinchirima enye bola na wo ne nam so sesa condom ne pampers ne pad ne ade bobo wo bo no enye no nen ye di nyansa na ebuman wo betumi akwa Asante hene wo no akogye advice efutu ewo ne ho na mo nye wa adwen se mene ne ye pe untime ne Asante hene ye pe na ahemfo na ehihye na ase ne krampo no wo bi ani wa wo ne ye pe suanyansa na ye bibi papa bi eto ho ma doma ene Nana Dormaahene. Mianga same papa. Nana Bono&Asante hene ensemu bio. Because na me go see ato abawi. Etiki ato abawi ene de. Eniyama bi a ye promise wa anka wonsa aka no. Ka abema the peace that reign between Asante and Bono no. Anka awo ho. Me say. Ye nuanom baako. Abatuo nti na akɔhyɛ baabie. Now we are creating tension between Asante and the Bono. Ye defend Asante. It came across as though ye ni enuanom Bono foko. We've sat down, we've reflected. We will not leave the space for you to make these commentaries unguarded, unchecked. We will still pass commentaries over it, except that it will be done differently. Eti Dormaahene mesen wada mama me no ni nkomo. Eti say wo hwe Dormaafo so. Na woyɛ de Dormaafo pɛ. Na obua ma Bono pagya, Bono nkyempem epagya. Na wogya Asante hene nso mo yɛ na Asante hene. No ohwɛ na Asante so na wadaroma mira ɛbɛyɛ den. Ɛde na besi. Dormaahene me papa, and when I say me papa newa, I've explained it over and over. Say I believe a condom no, it goes beyond just Dormaahene, Asante, Dwabe, Achiremasu, Niade. A condom is in 8 family. Diana, Bretio, Ekwana, Ene Adako no Momaka. A condom, Nina, that's what consists of it. Now, Messia Jahine, Dianani. So we are Dianani, dear. Then clearly we are me papa. So yes, on it, I think as a high time one, you make some of these commentaries not because it is your personal agenda, but it must have a national connotation. As a BB, a tertiary. If so, we are lawyer ni unimumra. It's only mradia. And Ajaman Bedu, on someone can it must be grounded in law. It must be solid in law. If it's a judge ni what's in a judge, I read the constitution over and over. Na say ne would so a problem with eniyama bi Asante man Asante hini dia ni mu eya. Either say a personal fight against Yeru Asante hini, and I say it is diabolically being wrapped as a national agenda. And then you be this uncommon. So yentie missing a obi ati say obi wo asemtie bi a on kentie ne kuro mo hene obi wo asem bi a obetumi akatia ne papa ne sia wo no munu ma munko buta techima hene me na me say munko buta techima hene on wode ne mu medika officer wo wuko na den ba no befa acho nyamia o hira Asanteman na wato sika dafi na konfro do amaye onyamia wa maye ohene a na nim na chi ohene bia nsam wa onyamia wa maye ohene a wodine Ghana ho na wapɛ o ma na so die enna ya magana ma nyina tiase se ohene bia ni Ghana ma yimu a ɔpɛ o ma yi asomdie ene ne mpuntuo ɛkyɛn Asante hene so obi ewu di Asante hene aya
Yei otumfo na nanom santehina de hye nim de waye amapa nimfo aba eko agini ho adanse aka am ye nyanyiraso ye de ye ne hu de santehina ye enti ye de ye wuratum oye ye wura ne oye ye wura wachina afego obi ye kan se amana ye kokko Empenisi oba woni bema na ebu ni yatia na bibi na aba mansu agya koma mreja free ama nkwampa agya idero na ka wotwe aboatwe agyanka sai ni waso obegina ko twa mansa kwanta to ne pa ya hu se nipa bi wo mayi mu asabi eburu esum aduru o madwene omo nanti a omo nko o mani mo ko o machi ento mo asase kasa tia tia me ene wo kese no ye ma obi ati ase se obi wo asemtie bi a onkentie ne kuro mo hene obi wo asem bi a obetumi akatia ne papa ne sia wo no ye hene enye ya hini a Ghana ekeje tom asem si ye wo dagbon na wampende na kofuo so anu na enye yie wo te hu abadoku anye yie na opem so se to ba bi onya mekase ya so wa I was saying hi to the TV abusiana dan wa share subscribe na wa share video ina na Dormaahene sem bi okekaye no ne me se ne ho aso twende wo nya pop enne meburu a wa Asante youth enya prigidigidi aye press conference den yakofo dey target na yampa ena mkɔhwɛ video no na video we no enten na video ena edikan a mo behwɛ yi firi e bekɔ hwɛ video na mo wahwɛ na maka twese na Dormaahene de do be ya bia wontimi fa Asante amafom wontimi ma Asante gase wo ka Asante abafom kra itimi enyeyi efisane nyema bi ne nsem ha okeka no wo ha sese wo ka na enye na asem ha yebeka se enye na wo ha se enye ne tam okoye interview ka se wono de yenyi Asante hene en free constitution mu ni afara mahye ma hene ma wonim do be enye na asem wono de bia wo ka na ade etinya de ye different thing bia fi na wo ya enye wo ho na we no enye na meka se eye adwonkyere na wo ya de wo kyere wono wo kyere na adwene because the way we see eye campaign e de ma NDC aban so ba ye no ya nu hwamo omo opposition from high court to appeal court e fe kama omo wie ye no so omo betu galamse committee betu galamse ase no na ka ho bi etina na adima bedu wokɔ bromam na wosi ho a wo ba wotumi say yes na ho wodom adua na woje na e ba kasa na abrofo ni gina na ho na brofo nko ano na nema na ye no na ne bebre ne jo da bia meka se ho se me wo ka chem se me endorse wo hene ba ko a wo broma mu pa me na Dormaahene na me endorse no because wo hene a wotimi hwese de kuro ayefin de kuro anyaye de kuro atentande wo mpetan e wo ne kuro wo mpefin wo ne kuro mpebola wo ne kuro wotimi prapra do ne kuro die na so wo hene we no opempuntuo na dia de ama ne kuro no the last time me froka bi boy bi wo se mame Dormaahene ukodomma kura na Dormaahene ye hon e fekeke amma ho aya akon ankasa etimi kase ka me endorse na ka me endorse obi wo bunu mema ho na ko na America endorse ne kane na mum ne sensem bia na okekeke ka no eno na amada bia na nkofo adwena ye mo bisi basa akakra sa na mu a na okasa sa na Asante hene no kwaso na eto sa amane na Asante hene da bia na no si Asante hene so Asante hene enye ne tipen Asante hene wono so sa 66 a ehye na se ana na Dormaahene kura no na wo som sikadwa Dormaahene kunya na som sikadwa na wo fate ne ho enti no ne man hu se wotimi fa Asante hene nya dai embofom Asante hene flag wo ka ho asem no the flag wo yusu the flag ya wono no flag ya kokore chese obi ha ehu flag no aso mfa so because time one bro ne ye hyehyeye anasa time a ye kwada den so fo ne man ana ne kingdom no
emeka Ghana ho emeka go coast ho man ya Ghana no sa ta mmra we nyina mo hyehyɛ yo eti Asante Hene de bia emeka ti wo pa mo betima ka se mateme ho mateme ho menam dem ho mateme ho obi antimi nya ne hwe what I say eti sa ne ma we na wo ka no ena kan hunu se president baba bedi baba he president bia o Ghana bia no wono otufo na se tutu adwen kire ne nyansa na kwaje bom wone ne mom ne bom man no betima ka se na se tutu kwa ne bom man no president bia yo and prime minister e de man na se tutu because wana je bibia wana je Asante Hene yentua ne ko Ghana president bia ne ho Ghana ha se ya wa ba ka se metua Asante Hene ka ana se me fa na ba ya dwuma tua ne ka da bi na mo mo no ye de kwaje sika na de tua bi mu ka eti na Dormaahene ye na na je ma bedu sika ba ye ka ne se ye na na se tutu abi o sika bia okwaje je ba busi bi okodi ka ne betu ka se ne bi kura na ye yi a na de tua ka eti sa ne ma ne we nyina no eti mi fa Asante emafom na mo ne ye yo no de na gusutu mu Hene ne pagya okru se na brofo ka se domafo apagya wa mo hu baabi obaduro no na sa na wo so du Hene na so due ba yankwan yanko tie nuanu mu bi ensem bi aka cha na Dormaahene no na Dormaahene ma ne hunu we part 5 fati ase ya ba ahaya to this TV e o de shebo bro fo nya babrihim amai mam ka cha mai mam fefe na maji wa kode ametoso nyensa menu be shere bi ahaya to this TV